na my buy charity foundation yet me abo ankola bibia we university ni baby court na me ma this year enya adwuma office Abusuame mo akwaba eba NYANSAPO TV so enne yaba Sabin Akrofrom na yaba behwe sedie krom ha esitie na ne nyina ene se Sabin Akrofrom hene na na Osei Kofi wode aso bebo fom ama dwadibia kese ebekoso ewo Sabin Akrofrom ha na before say na na de aso bebo fom no yedi kan kura ba ha anopai ya ye ba behwe sedie bia ya obesi dwadi bia no ne kase esitie na yasan ehu plan no sedie dwadi bia no besi aye efe pa bibi be kirew am wo hu before say na na dia so bo fom no ya de be kirew owia sedie dwadi bia no besi aye no eno se ba betwa e de a kirew na ohwe dwadi bia no ne pomponso a sei ne besi akoye Ayasabia bebem library baby a emofra anan kwada sukufo timemufo obi opese onya enwumasuamu suahunu bia no obekọ akotena adwodwo no ho na wakenkan book asuade library no ebibewom afei aposifo atenaye eno so ebibewom afei fire service dumjadwumakuo omo so atenaye eno so ebi ebebem na ne nyina nkemfo no adwadufo titiru omo pa na saabia yi wo ye ede ama wo no nti no adwade bia no eso pa nti adwadufo ya omo ton nyema bodwa table so store mu ne nyina ebebem na yenkohwe de ebesi akro Sia yet the Yahudi and Tumiga. Olonya Kopon, the Nimpa was fast while we pick a dime to see what my monograno. Yame was sitting and read that. And until the tuition is as only in it. Now, some races when shall win when young and my dear imagination of me answer. When it dear Munina and the members took a crabby, yet you need the amount, you need the son. Now, actually, I didn't see or stroke young Kopon so. Na fe nyina yesi ntrase na wo Yesu Kristo di mu na de ni mama no onya betu fo ewie yu na o ma yen hia e wodi bia mu keke hia wo wodi mu e wade ne waka to ebri bi atwam nanso ni pa nwene hu da nanso enne wona modom so e de adwen kese atum ya nana se Kofi se ompagya sa marketi ensi hon Unyame asida enka udi wanka no ho a ontumi nye wanoma moa no a ontumi nye yehia atitu ani wona be ka no ho abeboa no sika fam na yetumi pagya saa de ndui ana sa market yi edi esi ho wo de wo hyase a uwie enwumre ewie yi ye dawase ewie yi ye hyewe no manyam ewie yi ye mawoso ewie yi ye tudwumadi fefefe yi hyewe nsa bedi hene awo yentem he ndebra ye hyase na nso ntumi wie papa we di obe hyase na odi awie esanse we wade wo na wo hyase amaye e wade sa wo hye bi biase a uwie mana na ahoden a obetimi di awie ye di manyam hya amano ye yi esan ye yi misuo ye yi amane ye yi mpetiwo ye yi empubehwe ye yi yareda ho efi na kwankwa chirichiri wo Yesu Kristo dinimu ni panyimfo eta na chi nyina e wade ma wo bambo no dom no so awo won so
na mo asudwe entra won so makroye entra won so san se praye mpompa ni for the praye so we ba ko ebebu na wo kebo mo emuda ni identity mu baba won tem de onyame yesi a no kwan wo Yesu di ne mu agidifo ni nyame ma enka se amen and amen eda wasi nyame hirawo ante se yenya court se obi ewo ye mantem ha na se do se so na se obekọ court a ji se okotwede emu wura o se da bi Sabin Akrofrom so enya court eye court de ke hu ya ban na esie nanso na se Kofi si da bi me ame de begingam no eno so court kasi a ye mpesu ya so ne Asante mantem ha de ne soso eni ha make us say 95% complete enche eno so ye beto ensafre ne anintini ne so yakopa ho ntoma se say ya 20 bibia akase ye kutwa homem na eno so court no asase aye adwuma ebio ye public toilet ya na wo ha sei obaye na edunkolize na nye Asante no a eno obo ka ba yisiesie ne kama enti woi ene dwumadi a edisto enkoda wo hwe mu school ene foundation ahodo eno de yenka ebi wo university ebi wo mofrem ni nyina eka ho bi ene dwumadi no eye idwa ena miura se eno so obesan aye esanse waye bida mpane si di onim to de din atwe no ano wasi court wasi ajanabia chief compound ene edwuma hodo aka waye ye dia ene ye court edwa no so obesi enne eno ene wa hasi dwumadi no simedua san sorry yero nananom muslimifo nananom kramfo mpanyimfo so e wa hasi enti nananom alajino assalamu alaikum yadamase se miwure di dwuma bia no to ne nsafrɛ mu a moba na moba ema no eye fe na eye enika miwura ede nanu disem kakra ebetudwa yentia ye wa ha santihini ba ne ho hia no sio me pese mi hwe onim nanso samtrofu yi umu mami hu onim sio Why my him wadaruma ubetie me sio enne dwumadie a ye ba hu yi sio e ba itrim se be ache sio e ba ye na edwa asase sio kura no ebia na sebi na mentimi nka sɛ ehinsɛm a bibinti sio maame of akra de nsase no bi me ma nkrofo sio no na abidi wo mo nyina megigi na ma wo ma asase foforo sio enam sɛ wo sɛ yeye edwa kama e wo Sabin Akrofrom ha sio wan bo adaro ma me bidi akonyamfie dumu na mewre sio na me hwa mu nsa fe enkyereba sio eno ya na yura Asante Hene education sio ba ye no adia edama koma so pa sio ohena MC no kasa no Osei na charity foundation sio compound sio yesi court sio but edama koma so pa ne se kuruno yebetimi abua kurumba no apija wo mo manya ba bi agina sio enema entempa me charity foundation no sio so me hu se dwumadie no enya de kitwa sio ne eden sio ene ne wo se yinya kwan bi ebefa so a se me wo ho se mini ho sio yebetimi abua kurumba no sio ama umatimi nyinya ba bi agina sio
na si betimi aye bibia moma baby agina dia na wo se nya adwuma bi betimi di sika aba akonya no sure ede adwuma kana akototo amankofo atwi sure wo ko bi adwuma bi wo ko ye den sure mene me pen for transfer ya na chese ibetimi aboa ma sika ba akonya no ho ese akonya na bisi yedwa sure igwe eye prot be dunsia sure eso o hwe enema ewuma abrosan a adofuma ba ha mo hwe billboard ne si ho na se ni dwa no be ye no eni si ho no sure abrosan a eto aso miensa sure a form stores the whole form sure Bruni Becca say 120 stores sure asie no banking halls me no sure your restaurants me no sure sure your police station sure asie corona no your fire service here kwan so fire until fire service and so e was no esuro pa de no so nko ya doma conference halls your offices ebe eduno nanka offices no edoso ye be edusia kana me ka kire de odro ye ne se you Asante Hene ABA factory bi ha jute factory what is it me kra no be fa ni pa ko be pim mi no ni esro no yenye self contained be bia na nhyemoy ebi ba se o manya ba bia atena na mati bitima yesa na akonya no anso ne petrosi afi usha yewo Bruni Becca say lorry terminals yewo baby aka base station so idwaimu ha ka be lodu Akrofrom Abibirem trade eni aka na indwuma patana ye maame no mo tonton banche ne body ne ne makakra nso no yewo wo ha eni aduokunu mi no ni nyina no akonya na yesi ne dia to akonya no enim se ne canon investors ibi kasa ene me kasa ibi bam ho fie a chese me enye kuru na damakoma so na kametimi ni investor bi akasa ibi a mama titi oska no 10 billion na she mboktombo ko fie ya wajila nkusa ba ku bi aka me ho amene na sensan krata no abeye na so hwa wo mu no beye a be mfi be aduasa ne akire wo mu ne be didi ho akopem se obedidi ame abere ansa na abakuru no ho e basa na botaya e pese ikuruma no ye hotoye no entime emmem eno ntina mene me panimfo nyina ye ne se debi yeni a yibi yidwa no kre no hiba idwa no ye no ena no DC ba me ho fie na me ka chense honorable ono minipa no pa menene eye kama honorable we DC woni mi se me poase oba mo de bia wo hia bibia wo ba ne aka na so free trade e ka men kwa nka free Sabin Akrofrom trade yeminua kuro no bienu kra ibom na so nka free Sabin Akrofrom anka mepe e kwa be ne metimi afaso a metimi enya DC wo Sabin Akrofrom e kwa be ne mefaso a metimi enya MP e kwa be ne mefaso a metimi enya president a free Sabin Akrofrom e kwa be ne mefaso e bese Sabin Akrofrom afi enya minister bi wa yes yen ni ayo honne no
ye sacrifice sɛ ne broni bɛka no Yo. na mmɔfra na ɛba no ne mmeranteɛ maba ne nam abɔntene praka no yɛboa wɔn Yo. enti dwa yi dwumadie paa yɛpɛ sɛ yɛdidie ne sɛ yɛbɛboa mmeranteɛ ne maba no Yo. wɔn school kom Yo. yɛtumi boa bi owi nya ne first degree Yo. also bi tumi nya ne masters Yo. ɛwɔ so obi wɔ hɔ a phd Yo. abranteɛ bi wɔ hɔ a ne nam abɔntene wɔ school nyɛ sɛ aburokyire baabi a ne akɔto no atwene hɔ Yo. wɔyɛ adwuma na fa wo sika no bra na nso bɛfa wo bi kɔ Yo. sabi Akrofrom kuro dada no mu abusua a wɔ kuro no mu nyinaa yɛ nan pɛ Yo. enti yɛsɛ yɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ayɛ Yo. ɛka kyerɛ me mpanimfoɔ sɛ yɛbɛtoa so koraa manaka adɔfo no nso a wɔn mu pɛ sɛ wɔn firi ha nti wɔn abɛtotɔ nsaase wɔ ha sisi afie Yo. na kuro no bedroom bi nkwalaa twitwi gyegye fon ne nneɛma nhunu bi wɔ ha Yo. ɛwɔ sɛ yɛtumi broni bɛka sɛ we have to build the people in the town Yo. gye sɛ yɛne a ne yɛyɛ Yo. na yɛyɛ a ɛkwan bɛn so gye sɛ yɛwɔ adeɛ bi a di sika kɛseɛ sɛdeɛ adɔfo no mu nyinaa mu nim no edwadeɛ wotua wo sika Yo. sɛ wotua 40,000 sɛ wotua 50,000 sɛ wotua 100,000 Yo. mfie num no ahye Yo. moasan tui Yo. nti ɛhyia nkurɔfoɔ ɛtua bi mu no Yo. na yɛde boa yi kuruma Yo. ama yi kuruma anya baabi agyina Yo. botaeɛ paa yɛde si edwa no Yo. nokorɛ mu yɛ mpanimfoɔ nananom Yo. mp4 presidentfoɔ ɛne ade Yo. ɔman Ghana no ayɛ sɛ obiara ba na ne ho hia no Yo. obiara sɛ wɔyɛ baatan wɔ ha na sɛ woba yare ne bia wobɛyi bowa ne ho ayɛ hyehyehye a hwɛ sɛ ne yɛ ana woyam si ɛhyehye wo fa Yo. ɛka wo nkona nka ɔba no yareɛ no abɛyɛ wo na aba no anya n'ahotɔ Yo. saa tema no a yɛnyame ma no mepɛ sɛ saa tema no bi na mene me mpanimfoɔ nso yɛnyama kuruma Yo. na nam so ama yɛtumi ahwɛ kuruma Yo. yɛyɛ ne saa yɛwu ne yɛkɔ a yɛbɛgye yɛdine hɔ Yo. yɛwu wie nso Nyankopɔn bɛka sɛ moayɛ adeɛ Yo. na Nyankopɔn nso ɛbɛhyira yi Yo. ɛdwa yi wohwɛ sɛ ne yɛti a obi ka kyerɛ me pɛne baako ɛyi Sabin Akrofrom Hene ne kokoduro Yo. ne dwa yi mu wɔ sika gu hɔ ɛnam sɛ deɛ de yɛ sɛ katen ahyɛ aseɛ de yɛbɛnya Yo. mmom deɛ de to aso awie deɛ nyame no ana de bɛba Yo. nanso sɛnea Kyerɛwsɛm ka deɛ yɛyɛ akoma esusu ne deɛ de ano bɛka no ɛno na ɛbɛyɛ hɔ nti yɛsusu sɛ bɛdi mfie mmienu na dwa yɛ si wei ne awie Yo. ne awie ɛma kuro no atwa so aba Yo. ɛyɛ wei de si hɔ na fa ahodie ba kuro no mu ɛma kuro no atwa so aba na sɛ daakye yɛni hɔ koraa yɛda hɔ a na yɛakoma ato ɛyɛ Yo. ɛna na meka kyerɛ me mpanimfoɔ sɛ ɛtɔ da ɔbaatan bi na wakɔbie n'adaka so na ɔyi ne ntoma a n'akoma da so paa na wakɔtɔn Yo. na wɔde atua school fees Yo. yɛyɛ dwa yi na saa deɛ ne yɛtwa mu afiri yɛ kuro yi mu Yo. ɛnyɛ adeɛ wɔ sɛ ɔbaatan bi kɔyi ne ntoma tɔn na ɔde atua no bɛ school fees Yo. deɛ ɛtene ma no no ɛwɔ sɛ akonnwa no atumi so ne mu Yo. na Sabin Akrofrom nso ɛtumi yɛ kra bɛhwɛ Yo. makoma so mepɛ sɛ nka Nyankopɔn bɛto nsa afrɛ me no na mɛwɔ professors wɔ ha Yo. sɛdeɛ ɔhe bɛhia hene yɛ professor Yo. Yo. na wɔte Ghana koraa na wɔkyerɛ aborɔfoɔ adeɛ wɔ aburokyire Yo. mepɛ sɛ menyinya saafoɔ bi wɔ me kurom ha Yo. mepɛ sɛ yɛnyinya doctors wɔ ha Yo. mepɛ sɛ yɛnyinya mmeranteɛ ne mmaba a yɛayɛ yɛ masters ne ade wɔ ha Yo. na afei ɔmo bɛsom yɛni hɔ no ɔmo bɛsom a ɔmo tumi de kuro no akɔ Yo. court ɛnkyɛ sɛnea MC kaeɛ no ebi ɛnkyɛ bia abosome bɛyɛ mmiɛnsa a na ɛnan na yɛ court wɔ ha ne yɛpa ho ntoma Yo. nokorɛ na wɔ sɛ nka yɛpa court no ho ntoma ansa ne dwa yi yɛahyɛ aseɛ Yo.
I want to my Yampa in and say, Messi court baby. Circuit court. A whole can 2 million Ghana cedis. And they beat me a broker. As I say, no crime to free will be home. Now, my buy a charity foundation, yet me about one collect BBA we invest. Near baby court, now me this year, and yet my office here. And not here. We've been a kind of la la. In James, me bound to man. Yes, I'm in Qualabe, me and son, and night. Umobina appointment letter. Say, judicial service for my appointment letter. Umusaka appointment letter now, in the bosom cry. Or to give a pound to man. Yamba home to money, I protest Namide. Say, Yamamuya, a bepa. A person, Menana, no man, Mansu, Ijine. So much is a miracle. Ye can, and I know many as this assembly benefit be Casa. For Mrs. Sabiaku from the Yasika free home. Be tossed as your barn and cracked Abibia Kama. Sana may say, yes, idea, Nakrumanso, the Chermada Musunum. Or say Krumansu, it's me, the money. The Radin Shram. Some of the coming home. Remember, Medawasi, Central for Medamasi, Nana, Menom, enemy Anoma Bimpong, DC, Cinemu, and or they say PM, Yaminipa. What is say, ye MP, where ye deputy minister, defense, Nikrumba, Alaji. In your room, before you no more better. Emma, ye so before. Your bumper is in fear me, no say in there. Now you buy your money, say, and you need job of here. Now you buy a peg, I want to man. I think I can say, in your shall see her. Go her, if you are not what we know about may perform. Yes, and Kofi. In your shall say now, PBR. Akunya di ni obi sika nwane oba enhye wo ho ya kire obi wo de beba ha ye wo ho de obetimi atua no atua ebetimi akiche mama wo bia onso wanya wo de Abade nhyira mo hene ba Abade nhyira mo nyina ya menka mo so ba ba ko ya mo de we ga me mo so ba so Kofi woni I Obrepon, Nana, say Kofi, Sabin performing. Nana don't cheat on how much you have. And the check is here and there she has seen. Say, ye baby to form a dear she said to make ye I walk, and now say Kofi so. I jackets here are will be seen to remove. Now, Olivia Obeshire, you too for. Now, it sounds to catch it all, and near my. It's in the pre, they say, if you answer what they in Kosovo, then put you over pool. And I bet I will be a day as you be as Superba. Now, I feel so, dear Munyam Beba Kunomo. So I hear on home so, I'm not grown so a pager. The Indian and Michelle, and that simple fee air or Sabia Kufumaha. Now, Julian Pond, the dear Sakesi Bemano. Say woman and this way, now feel so, near some other Otumfuo, Osei to do the second assay. The born a man, yes, maybe a better time in the Chi or Cancer or Hene Port, a component dom. For Canoho, the Minister Edumano, the tree of Mamma here. The sound for the nature of the Niti ye, where and say a year, says Edmund be a crosswalk. Now, the Queen Bias who tria, ye decline, and a Montu, I decline. We never can say a journey of 1,000 miles starts with the first step. Papping are able to name a
sword cutting be too form and so in himself send ye Sabin Akrofrom ne kan no mfie me no be chiri ebeba no na ye hunu se apeja ne ye ba ne ba bi twa homa e woni da so se bebe mu so ampa na said ye why no aso ani yie so oba yi ne ma wo kan se why chip compound and is a courty and Jinabia, Nina, nearby a here who grew BMO. So as we view about Grumwa, then since I never in a here. Some could I, in 1990 upon teen, Yanton Tony, and my name of your vocal school. Or my wolf also a bay fool, Ibinya and Krata, a dibido fool, and Grafe so, or more, almost so, Yahoto, Ibinya baby, acquire a sabia. Now I feel so, Ibinya, you are in sweaty. Ni padua e gina we se wo ho antowa de obi bia enye mother se wonni ma de suan so no amfa ma obran so a ebeja ochi enti sa adisua ene bomuden ene ahoto de ehia pa na we nyina ne ho se ne nua sa bia Akrofrom odi esi na ne so se ekuro yimu na se ne okan no ne so wo ya mo no nko ana ho na emom wo ye ama akonwa no na akonwa no so etimi ahwe kuroma no se no chirichiri mo no se sika wo ho a ebetim di bia ahwe school for ebetim di bia ahwe ayo mo kwa yaresa ebetim so dia nyama bebrebe a enche bia no se village ya na be town na be city na be municipality no ne yehwehwa masa bia Akrofrom ndia ni die bebrebe imamikasa enwapi okene nyina enti yakopon pa ebo ene de beta na chiri Otumfuo enhira enso eka no ho sendie ejaka kire me ena no pe kopo go se enhira no enhira kose se dwumedi odi eba yi a odi esi na ni so yi ebetimu de beba mu nso ne nyina ya ba be hunu se akoso wawie ye ba bitwa ahoma enti nyina na mi enhira wo ayiko do nyina ase ko ba be kan yo ho ye ba bitu fo edi ahye se dwumedi ya se
Amen. Okay. Yadi bo fom ewo nyame eja nyame oba nyame oku wow Sabu no bana yeti oni afansa nyame eja nyame oba nyame oku di Yeah, ensemble. Onwa yini nyina. Nyame enhyira mu nyina. Amen. Dentini ebube ne brebe nse si ebube ebeye de den Kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadore sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo Blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na anoma akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi Tonte ye no sa na ye fa NYANSAPO Aboa ntakra na ma na yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa Mada woro ma ntuma ye fe ni din de seyin ni din de Obama Akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam The program ne honhon hia na America sa Sabi ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se Kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya